a chance and dinner say at the cell. A betoy running a more kind. I'm ordered to the Exeter. A good dear chance. And I chance in penny for no Bahima. Obahima. And Omi. I was only Omo dear, Omi nipa. And on the and going so funny to tomb. And Osai chair or mine. Bishop, you said it. I'm good to you. I hear the Nasa some part of the two of them. We are not told one who know about the system. Emma, over here, kind. Emma Saboka said, Bano go to the suit to the home say. Oh, we're not, I would be a done about two. One time to say, this year. A buyer look at the system and also account. Emma the Buna to home. Buyer no go to Busuano, the Ubuno. A Busuano member before. I never been about 80 about the Bachelor. But your woman say, it was about him. The money you need power him. My conscience about tomorrow, you will talk to crap. There's almost straight the penny for, and penny was so in San Channel. Someone in our other brew, which I may and I'm going to go to them. I didn't and I'm not say about number 6 in Sama, other brew. Continue as we translate. Joe. Teacher and the account, Penny Nana Opa, and there a man be a secretary as a wire, such on penny for no one on such action. The America Nanawaka, a found for penny for the general. No, mammy, you know, or won't be straight when you. I say, what thank a second, that is, I say, how much you watch about to. Sa no ma we be ma fidie na yi wo mo na no ka na bi nkan si nti sa fidie ne esun ne o esun ye da o na nam se ye o mo bokoboko fa abotre de o ye papa na fa abotre de o ye bone abota se mu samone no mo anadi o mo gina no bo mu tin ko mo ni mo karam se asam ye wura o be sabro no kasa na nanum pi ni ye ni mpomo o ma ti kalam sa me ma amanfo bebre ama se kuro ni na enso ni wo na so kalam se skaroma fa nye enso aja na bibia ni wo kuro no ma kuro na sai ankasa ana nanum di mo adanse sa so be dia ko bia di akonwa na nya ne dia onye na papa enso sa ya da wo che di kuro no o mpani fo no ni mo mo ye ka ni sei ehye ni pa o mo nto mo ma wo mo ye mo dia o kwa enche ubemu ukodu pe yewura penso na so aframu swai odi kuro no hya wonsa hyirawo na ukodu a obate sha me pani asomasi ono na asai kuro yi ono agina osisi a o abi eche no be boy yewura amanye se ampa na nanu kan me ko ye asomasi ubemu ana asai kuro yi de am mama fo achicha kura seta sai nsuo nyina do adawo ma unwa na obego onyene na sa ampa ni no swai o swai diwa ni me no na eno ni fidie no a
ayi no na so we de nyame a wa usu ID mani so be chere ma chere pa de wa no we de nya chere pa me mane na o na santenye ne ade a wo mpe akofa mutu abrani ti me bo me wura mane na matu ndi ne ba ko sha se pa ke ne no ma ura enche be ba ndi no ya mani nyina na wo no credit e de na be nyina na yen kan kase preso no si bi jo no ko de nya se no na won sita Etienne. Jean. Etienne. Jean. Jean. C'est le coton c'est le mot. C'est quoi on dit là on va. Dénoncer. On s'est chassé fois. Elle a dit man sabi. A connait un coup de bébé. So mo na ye o se na mo ka se mo ni ka okuro mo ampa mo ka cha se ana mo ja kuro ho Etienne. na se ma fra na se fo mo fa ye John se na ma ba sa o se ho pra no John. na mo se mo cha cha mo ni anka ho se kuro ni se be mo dia o se kuro no fa cha se ansa na yura o ho ma mo Etienne. o se fa cha sa na ko ho ana mo to na so mo so sabe mo so ja dia mo fa ye o se no ti ana na ye sa no so no ya ono na se so pagi chei so waro no fa se Jom o se de ya se fo na ko e go dwa to se pagi chei ona na dia yewura ho be bru ko dwa to na be kwa no se e ma nemra so fili se be a just no mra be dia kunwa no si e kan ni na ma ni se ko be die se kan ni na wie o se de be china na asase sa yom o so ona ni nya ba be sa ni bokuya obusu ko mu yem papa Etienne. so musu ko mu yem pa na so o se no ni yo pani no sa sabi wa ye de sa Etienne. so no na ye de sa so no na ko ba ni sa ni sa yom o so ba ye chesu da ye o se se me be sa ba o ana se be ro o sa ba na ni ma Etienne. Yom se ba o se me ka bi o se no na se sa ya on de pe su de be ko tin Etienne. o se pa ni che ya ya so no na se no yom se sa ba ya na chi ya bam o se na ni kro mu no ene se be mo se ni kro ma de ne ko na samre na to bi eda Etienne. yom si de ya ne ya wo mu ni se ene ya sa ba ya na ko to bi eda no ni ba be sa se be ko na kra chi ni ba bokuya on so ko na kra chi eni ene je na ni ede ya wo mu ano no Etienne. za cha zo ba ni Jom, sa cha zo ba ni wo ti so wo home o ti so asemi ho sa o se tu dia de o so wo o ba ka asem no de Etienne. o se mi bro wa no bro bit maka Jom se se be wona mo de o no so wan kan dia minimum mi nka ni so mo kan san na san ko an to bi ada dia se be minute so de na de ma ho Etienne. se na ko ba ya ba na nim se Sende ujira nim o aso ma otumi aka amobeso ano wo ka kiro munya hobio so munya hobio o se ho o de ma mo muja to ho Jean. asisi apansa Etienne.
ɔsi nɛ mɔnsa kan musom manosom bo papapapa munya hɔ bio etie John sinɛ hini kɔyɛ dansa ɔblase ebuo de kyerɛ ɔman sɛbi sinɛ nsa asesɛm sɛbi ɛkyɛfa bi ɛdɛ kɔde sasambre mpuntuo ɛkɔde sasambre wokɔ hɔ sɛ de nyase mahene na sɛbi wo man no de yɛhyɛ wɔn nsa no wokɔ hɔ no de puntuo bi ba ne yɛ twɛ ebi ɛde brɛ wo etie so ɔhene na ɔdi ano sɛ wɔn ntwa faako fa nyɛ timu dɛ wɔn ntwa faako na wɔn ntwa ɔto so na wɔn nante mu na wɔn twe mpuntuo ɛkɔsoɔ na yɛ de brɛ wo na okuro no kɔ so etie sɛte fahene ɔde akonnwa ma no mfe aduonum ni wɔnyae wɔhwɛ deɛ yɛwura yɛ sɛ wura baa wɔse sɛ bɛnɛ yɛmfa yɛnkɔko mpuntuo na gyegye kyerɛ ɔde ne teɛ ɔkyekyere no kɔ ne yie papapapapapapa yam so owura bam na wɔgye school immigration nyinaa aba ne kurom fair service twɛne na ɛyi na aba ne kurom nursing na ɔde nya aba ne kurom ne nyinaa nso wanta faako sini na jabi mahene ɔde kyiri kuro so akɛse ɔde ba hɔ ɛne po na ɔmante nyina asphalt fa baabi a ɛnkanea ne nyinaa wagye bɔkuro mu sisɛ bɛ sukuu akɛde to no ɛde ti television so sukuu mu fɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛ ɔtɔ papa akama saa so hɔ yi wopɛ so ɔhwɛ sɛ saa na wobɛyɛ etie sɛ subɔ yɔm sɛ sɛbi ahobrɛsɛ ne anoɔdɛ na wode twe no maba wo kurom na de twe no ba wo kurom ɛna ɔhwɛ fo nkyɛn sɛ hɔ te sɛ pie baako koraa no a hɔ na ɔde bade ama wɔ ɛnkɔtɔma bi akɔtena hɔ na yɛba bɛpɛ wɔ a hɔ na yɛpɛ afiri etie yɔm si pie baako koraa na sɛ bɛkɔ dam na yɛbɛ sa kwana sɛ nana wada bɛburu nananana afei na sɛ bɛ nana bɛyɛ kɔ ha bɛyɛ yie yɛkɔ ha bɛyɛ yie na wɔn nyinaa sɛ wɔkyi na wɔn nso wotu anamɔ na wɔtwi ba wate etie tuma sɛ wɔdi kan ka kyɛw ahobrɛaseɛ wɔsi ɛmpere wɔ ho wɔde ahobrɛaseɛ ebuo yɛ a ɛbɛyɛ yie yɔm ɔsɛ nana bɛ kɔkyerɛ hɔ no ne ni Canada wo emu ɔde nyaase na sase hene wusua sɛ de nyaase hene ti de nyaase de hyɛ wɔn nsa yɔm ɔsi de nyaase kuro de hyɛ wɔn nsa sɛ wɔnya kwan na wosua kyɛ no a de hyɛ wɔn nsa no sɛ kuro no anyansafo wɔ mu sɛbi akɔhwefo wɔ mu yɛn mu a sɛbi godobofo so wɔ mu de wɔn no nsa koraa sɛ wɔabɔ dam koraa no ɛna yɛrɛ de hyɛ wɔn nsa wɔn nyinaa na yɛrɛ sɛ kɔtase ɛfɛ soma no etie yɔm sisi nyinaa wonya ho abotire deɛ ɔsɛ wɔyɛ kwasia yɛ ato na sɛ wuram no deɛ kwasia no wɔn ma no kɔma no ba wɔn nkyɛn a ɔbɛka ama ati bi etie ɔsi deɛ onum nyinaa so ba wɔn nkyɛn ma no kwan a ɔso bɛka ɔsi deɛ ni ati si deɛ nyasefo nyinaa ɔso bɛka ne deɛ ɔsi ne nyinaa ɔsi ase tase ne nyinaa wɔn mu deɛ yɛ wɔm ɔde sɛ bɛyɛ bu man etie yɔm si na ɔka kyerɛ sɛ nyinaa na ɔsɛ ahobrɛaseɛ ɔde ahobrɛaseɛ ne nyakwan bɔ wɔn anim abuo ne ba wɔn anim a wɔde kɛse bɛyɛ ne baabi a o ɛne wo nipadua no a wɔn a wɔte akonnwa soɔ no ɛna wɔn akonnwa no kɛseɛ ne nyinaa ne de futu awurade ama wɔ yi etie yɔm si nɛ ɔmo akwan no de ko na hyɛ wɔn nsa na mo tie futu ɔde ama wɔn no sɛ ɔde abotire ahobrɛaseɛ
better sin mako. Kurma de na de shawonsa. Yo. Sit down. Yo. See you 2 4 no 2 4 say be open 4. Ayi no bi basa. O say ampa. Ayi ya obodo di kakra. Yo. So me ofu omo. Ya mo di kakra di. O say asase bi man na bi a o di kakra di. O say he o mo nyina o ma di bi di. O say he. Ne mo me ba e no. Na woni ho. O say no ase o so awie ka se bi a o mu nyai. Bibia no pa ba ka chiro. Empanyimfo amona no ba mo hwe ye dura de. Yo. O ka so ni mo ko nkonta mo ntimi mo. Yo. Ne mo free na akro de bibia mo ni no kra. Se empanyimfo. Yo. Mo ne betena. Mo hwe ye papa. Dura de no di ho mo didi. Wo ba yi mo mu ni no kra kira no. Bibia mo ka kira no. O ka so ni mo ko nkonta ene mo ntimi ha ya moko. Yo. Ose munini lukura enu ade en leko eno so pie pe de twom bia twom na munini lukura pa ma kire no so awie no go trust na be de se bi ba se be no oni hono wo ye we ya kamo de kwache na no oni hono ampa ye we do we ha alfu cha no so to see them because we just want to say you that ho almost a whole group o say no say that ho dia maka che ewura o ba de mu kuta fama no what o say ba na say abotu ma ye mo de mu de awie o na de abotu de ma ye no no na ye what yo o say na maka be a chiro o say takasia ka was match no o say ya ka chiro won ka was mbiu na say mo won hwe ye ne nyawa ana jom so as some ni lara sabe don this year hwe de wo ho nyina ko mo ho de so we da ha odo to boase ni nyina no hwe ni nyina o kwa ba fa so obi pa so bi ma na kama yo o se aja ba pa de o no se fa akwa wi so na so se be wu na setra hwenman wa bre so that's it group adoma so mo ni le ba nya juru mo ti de onu dada so mo be mo kuma ni hwenu kakra man wati yo se onye na sinsia na mu badi change no do to anano na se no preocupe na hu na beji obisi na nai de no de ma no a ade che se sai no onye wanne o de to anade a hye mo sa to ado bru di bela de kunya no anakusa ya no to so mi ensa nti upanifo no ko tiene me dikabe so ai vai Mr. Utun for Tankase, Kantankase. Sana nano achamia asude nyase akunya. Eya nana akusa akunya. Nana amanko akunya. Enoa na mi donko, chami donko. Mabe ni be sum. Metu nana futu. Ye ni bia wo akunya ne hono obisami a metre. Se nana frema no pa. Ewia anachu. Next mama na bi say ya de. Ami nana me tu tam kese. Mickey, look at
Me, before I get back, it doesn't mean then as I go. Zero to 4 times I can't say, a jabby, you're here back, a jabby, you could dear, and pay you, and then better than Masun. The man found a good day, I'm soon not to do 4 times. Mickey, look at your Enam sumpa, menanam dulson asante mai eni sikaja. Enami nana akusa yed motos miensa. Me ba betu aso. Nana frema anopa. Ewia enumre bisaya biye. Fita be fita. Tutum be tutum, koko be koko. Semedi koko e be tutum a betu tampesi.